Mijine eye Weja Junction taxi drivers a womo ewa ha na ha ana womo edi womo dwumadi bosumi e womo yi eye bosumi a eye Ghana bosumi eye potokasem Ghana month na enne no ye bisa a driver fo a womo ha ne se Ghana manta ya tuesi wo se de bo Ghana ye niema ewo ehu dewro no die be na unima e danso ewo Ghana ha wo beka ho asem yo we de Adom TV Adom wase ene oman Ghana ne nkoso ene abakosoma hodo ne no ma hodo etwa se oman ne de yehunu me de kakra do menyi de na kakra metumi akanfa ye man ho ne no ma setum bo hu dewro ne etumi dimu atentemben ne man ne koso ne se on se ye hwe ye kwan ye fa so ye tena se our culture ebi ne metuma man fato bi ti se bia ye kwa inkurase na se kane no a ye hanfo no e wo tumi e hyembra ema ye mpotempote metumi de etumi koso kane no ye hwe school insisi ni ahodo a ye kɔ amanjuma ene enu ho sabe mpeduasa obi ekɔrepro bi yetumi de ne ba himfie ohintumi de nansi form ehyembra bi anase atwi sen pakone de aso nanso ne ye hwe sa tumi nyina na ababedi yamano yefo no nkyɛn ama ya himfo no ahoɔden wo mo wa enka mutumi bua empotempote na kɔ mane tumi fa ene tuma pa efira no sa tumi ne de enu ho bio nti isi ama oman no ya hoɔden nyina kɔgina kanse amanyonsam so our politicians ene isi no mu kura tumi na omdi ru oman no ne aman no mabebra dan akyea isi o kɔtetete no a anka impotemi bi anase community bi shefa sene ya tade sifa nduane ebedi kyese na ka ye fe enso ne sene no mani nia eni ho bio wehu ti ama isi ya man no atete apansam enoma hodo ne ntumi de enkoso yo kakra meka fa on ye da Adom TV ase Trotro said the on my way mustie no said the aban na ya ode 6 March ene nkronkro ba bia na ode kɔ krowe so na ode kɔ krowe so ode kɔ krowe so no boa pa ma ye sere ye culture no amanonefo a eba abehwe ye niema ye wa ha efa ye kente ye dame owalenom ni niema bi a artworks a ye wo Ghana ha no ebema amanonefo no nyina hu se Africa no ani Ghana as a whole no ye demu sonko ebe boayen eti se month we aye Ghana month no de ba bia di 6 March yi koi eye ho honum no na se voter region ho no ebetimi aboayen ama ye nso no saa enuanom ewefo ne anwafo no nyina timi atonton omo so culture ama even amanonefo ebeba no nso omo hu kwan a omo so befa so a omo ne ye nyina ebebom even ye black Americans a omo free Americanom ne adeba omo hu se omo nchi ne Africa especially Ghana iti omo basa na omo be hwe ye culture no e ma omo hu se ye papa nom ne ye nananom a ye fa omo nkoaton e de ko amanoni ekoye nkwasom e de omo koye enwuma bi ne ade a omo nso no omo papa nom ene Africa anase Ghana iti ebe ma omo hu omo amane ne omo amamle ene omo ne ye nyina ewo saa fast 6 March a de kokoko nkro foforo so ebe ba se ye nua bi last year say December no ye te say ye nua bi enane na ne rubber university graduate bi onane na ne rubber e de ye diesel saa nipa no say na o senka etimi boa no ma at least na dwen po na e wo ne tiri no etimi ekọ echi nanka oman mu no etimi anya obi nso a otimi aye bibisa aboa en Adom Trotro baby a yegine eye Weja Junction taxi drivers ewo na womo ekire omadwene e de fa Ghana month ho no me di mate ewo Trotro mu no se Trotro no eye ma mate no egisu se awe